Abusua ma me ma wo akwaaba soronko ɛfa mbra Emergency Ghana TV ɛso. Ɛnɛ mewɔ afutuo kɛseɛ boyaa bi de ma wo paa. Na tena ase dinn na story yi a mereba abɛbɔ akyerɛ wo yi, fe w'ani, bue w'aso na tie mu yie. Awareɛ mu nsɛm, nneɛma a ɛrekɔ so wɔ awareɛ mu. Maame bi abɛpue mu wɔ ha sei a, nsɛm a ɔka no, sɛ woyɛ babun a, ɛwɔ sɛ wotie no yie, ɛna sɛ woyɛ ɔwarefoɔ nso a, ɛwɔ sɛ wotie mu yie paa na wonya apɔ sɛnea ɛbɛyɛ a w'awareɛ ɛntete mpansam. Abusua, ka me ho na yɛnkɔ nkɔtie nsɛm a maame yi de reto dwa, na yɛba a ne yɛakyerɛ yɛn adwene kakra afa ho. Yɛbɛtoɛtoa adwene na obiara anya n'afotuo a ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔnya. Abusua, ka me ho na yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mmra seesei ara. Me, me ma wakye, me moa makye. Pacho me gye me so. Na wo ho te sɛn? Pacho Nyame adaro ma me ho yɛ. Okay, wo din? Me din de Janet Koshiga. Janet Koshiga. Koshiga. Okay, Jane, um, ɛhe na wofiri bae? Pacho me firi Accra. Ei, Nkran too. Pacho. I see. Um, anɔpa yi, Janet. Mpakyɛ anɔpa deɛ bɔkɔ nanso ɛnyɛ bɔkɔ saa. Me ne me kunu yɛwɔ Ghana no, emu ayɛ den ama yɛn nti ɔse ɔkɔ ne nua panin hɔ ɛwɔ Cote d'Ivoire hɔ. Nti ɔkɔɔ hɔ, ɔkɔɔ hɔ no ɔkɔyɛɛ adwuma. Nti afe baako no ɛna ɔbɛfaa me yɛkɔɛ tam deɛ mewɔ nkwadaa mmienu wɔ hɔ. Nti megyae baako wɔ me maame hɔ mede baako no kɔeɛ. Enti ɛkɔyɛɛ saa no, me nso mekɔboaa no wɔ afuo dwuma, ɔreyɛ me nso meboa no, ɔreyɛ me nso meboa no. Enti ɛkɔyɛɛ saa no, ɛna galamsey dwuma baa hɔ, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔkɔ akɔyɛ galamsey dwuma. First time a ɔkɔ akɔyɛ mpo no, ɔ Waware baako de aka me ho, nanso sɛnea mete biara, me ne no ɛstate bra bɔeɛ nti mentumi ngyae no saa, efisɛ yɛawo mma, yɛ yɛbaa Cote d'Ivoire hɔ no, yɛwoo four ɛka two ho na ɛyɛ six, nti mentumi ngyae no saa na me nso mesoo mu saa. Nti ɛkɔyɛɛ saa no ɔse ɔkɔ akɔyɛ adwuma wɔ Galamsey ɛwɔ Cote d'Ivoire hɔ ara, nti ɔkɔɔɛ, ɔkɔ a wampa ɔmane yɛ ɔhwɛeɛ Biribiara ɔhwɛ me sika asɛm deɛ ɛnhia me. Na ɛkɔduru saa no seesei deɛ ɔmmane yɛ bio. Nti ahokyere aba. Nti ɛkɔyɛ saa na me nso meyɛ deɛ mede me ho hyɛɛ gari dwuma mu. Nti gari dwuma na meyɛ de hwɛ nkwadaa no mu. Mentumi ngyae nkwadaa no mu saa. Ɛwɔ mu mpo a me ba third one mpo ɔbɛnyinsɛneeɛ. Tam a ɔkɔ akɔtwerɛ exams ɔbɛnyinsɛneeɛ. Ɛna meka kyerɛ sɛ ɛneɛ ɔngyae school no na ɔnkɔsua adwuma ɔse ma deebi mengyae school no nti ɛbɛyɛ saa no ɔwuiɛ no three months eh 6 months ɛna mete akwadaa no mete akwadaa no de no kɔ afuom dwuma saa mehu sɛ berɛ no deɛ saa na ɛteɛ ɛna me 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 ne mede obi adi nkɔmmɔ sɛ me sɛ menya adwuma adwuma bi a anka mɛgyae saa gari dwuma no na mede ahwɛ nkwadaa no mu. Nti ɛkɔɛ saa no ɛna nipa korɔ no ka kyerɛɛ me sɛ neɛ membra Galamsey ɛwɔ ɛhɔ nom. Tɛma mpo a me kunu deɛ wakɔ agya me ɛne nkwadaa no mu. Nti me na mehwɛ nkwadaa no mu, wɔn school fees ade biara me ara. Ɔde ne yere second one no de kɔɛ ɛwɔ Liberia. Nti ɛna me nso me faa mu ɛkɔɔ Nyamiesa ɛna me kɔ yɛ adwuma. First one me kɔɔ maame no hɔ no ɔno wanyɛ me correct efisɛ me me mpɛ sɛ wo bɛ teetee me wɔ nipa sɛ me yɛ biribi a frɛ me na ɛka kyerɛ me me nyɛ saa no bio ɔno deɛ saa na ɔyɛ ɛna me gyae no ɛna me kɔ pɛɛ obi foforo me kɔɔ no hɔ nti me kɔɔ no hɔ no nipa korɔ no yɛ Esther nti ɔ o Ade biara ɔde werɛ me sɛ metumi yɛ n'adwuma ɔno deɛ week biara na ɔtua week biara ɔtua week biara ɔtua nti ɔtua sei a na me nso mede ebi asɛne nkwadaa no mu na mede ebi nso asie nti saa na meyɛ saa na menya afe baako wɔ hɔ na mese ɛneɛ mekɔ akɔhwɛ nkwadaa no mu nti. Abɛ na ade nkwadaa no akɔma hwan? Nkwadaa no wɔ hɔ, wɔn ankasa wɔn wɔ hɔ, wɔn wɔn mpanyin mu wɔ mu nti ɛhɛn ɛna ɛhɛn nti ɛbɛyɛ saa no ɛna mesɛ ɛna mekɔ akɔhwɛ me mma no mu nti mekɔɔɛ mekɔɔɛ nso me brɔda ka kyerɛ me sɛ membra Ghana nti ɛbrɛ no dɔɔso dodo ɛ sɛ me ne. sika a mede bɛtɔ aduane a na mafrɛ no na wasɛne no ɔsɛne ma me wɔ Ghana sika me me change wɔ Cote d'Ivoire sika mu a Ezra ɛnkɔ so hwee 94.1. nti ɔkaeɛ na me so yoo ɛna mekɔ akɔpɛ sika nti me ne nkwadaa no mu kɔɔ Ghana mmienu no deɛ ɔmo ka ha mpanyinfoɔ mmienu deɛ ɔmo ka ha nti mede ɔmo kɔeɛ no ɛna me me brother ɔhwɛ me nso ɛnyɛ biribiara na mɛ mɛtumi abisa no efisɛ me ankasa meyɛ me dwuma ade biara na mebisa no ɔno nso ɔwɔ ne busuafoɔ ɔno nso ɔno na ɔhwɛ me maame sɛ me maame yare sese a ɛyɛ ɔno ara nti ɛkɔyɛ saa no ahokyerɛ no deebi na me si mɛsan kɔ Cote d'Ivoire hɔ biom ɛkɔyɛ adwuma nti sika kakra bi a menyaeɛ no mede sieeɛ ɛma me brother sɛ ɔnso mu ma me mede bɛyɛ container na meboa na mekɔ na mekɔnya bi a na mede abɛtɔ nneɛma de agu mu nti mekɔ mpo no me brother wampene ɛna mehyɛɛ da ka kyerɛ no sɛ me nanaba no a mesɔ no mu no ne maame sɛ memfa no mbra ɛna me so metwa ntorɔ sɛ ɛfiri sɛ ɔmma me kwan sɛ menkɔ nti meka saa na ɔse yo nti memfa akwaraa no nkɔ tam mpo nyame darom akwaraa no owie school ɔpasseeɛ ɛnkyɛeɛ na obi nso bɛwaree no nti ɛkɔyɛ saa no ɔse ma ɛne ɛfa akwaraa no brɛ me ɛna mede no kɔmaa no nti mede kɔmaa no no ɛna Ɛwɔ Cote d'Ivoire hɔ. mpatwɔ han nti ɛkɔyɛ saa no ɛna mepɛ ɛ Esther ɛsan frɛ me bio nipa korɔ no a mesan yɛ adwuma ma no no ɔsan frɛ me bio sɛ membra na mbɛboa no biom sɛnea mede ne dwuma no ɛmfɛ ndi agorɔ ɛfiri sɛ ne dwuma bi a mɛyɛ no meyɛ te sɛ me ankasa me deɛ ɛna me so meyɛ no saa nti ɔsan frɛ me no ɛna mekɔɔɛ mekɔɔɛ no ɛnduu nnawɔtwe mmienu po ɛna ziadamfoɔ mu ɛna wɔn bɛsan ɛsɛe boat ne nyinaa nti ɛnkɔ so biom me nso mentumi ntena hɔ ɛnyɛ adwuma ɛfiri sɛ mewɔ akwaraa wɔ akyire nti ɛkɔyɛ saa no ɛna mepɛ mebisabisa ɛna mepɛ obi ɛna ɔka kyerɛ me sɛ nea maame bi ɔno nso pɛ obi aboa no yɛfrɛ no Eva nti ɛna me so yɛ sese deɛ me ni sika ɛnea ɔnsɛ ne sika ma me na meyɛ dɛ na mebra no ɛna mekɔɔ ɛhɔ nyame esa hɔ ɛna mekɔɔ no hɔ nti mekɔɔ no hɔ no meboa no ade biara biribiara meboa no ɛduru tam mpo a ɔbɛtumi akɔ Ghana ɔde dwuma no bɛhyɛ me nsam mɛtumi ayɛ ɔba a yɛbɛyɛ account no pɛpɛɛpɛ nti ɛkɔyɛ saa no menya abosom baako na ɔtwe mmienu ɛwɔ hɔ ɛna nipa korɔ ɔde no yɛ adwuma first one ɔkɔɔɛ no ɛna ɔsan baeɛ nti ɔbaeɛ no yɛdi nkɔmmɔ ne sika asɛm ɛna ɔsi sika no sɛ megye a mɛdi nti maame no ɔtua ka nti ɛma mengye sika no nti memboaboa no ɛwɔ ne hɔ sɛ yɛkɔ a na ɔde ama yɛn nti saa na ɔno nso ɔyɛ ɔboaboa sika no ano ɔkɔ ne tam du a ɔkɔ no ɛna ɔde sika no maa no ɛna me so yɛ ɛna me nso mɛyɛ no saa no bi ɛna me nso me start yɛ ɛyɛ no saa nti ɛdumire bi ɔno ankasa ɔwɔ no boat ɔyɛ adwuma nti ɔkɔ Ghana ɛkɔ sisa no boat no baeɛ ɛwɔ saa adwuma no a yɛyɛ mu a emu sika na ogyiiɛ ɛkɔ sisa boat no de baeɛ ɛna ɔde kɔ nsuo no so ɔde kɔ nsuo no so boat no ɛnyɛ papa efi sɛ ɔntɔ adeɛ bi ngu mu nti ɛbɛyɛ saa no saa adwuma no a yɛyɛ no emua na ɔyi ɛde yɛ saa adwuma no nti ɛbɛyɛ saa no adwuma no akɔ fam ɛna hyadamfoɔ no so de biara na ɔmo ba de biara na ɔmo ba nti adwuma no ɛnkɔ yie nti ɛbɛyɛ saa no deɛ ɔte fie ɔte fie sɛ one week du na yɛyɛ adwuma a na waba abɛgye sika no na sɛ adeɛ bi a ɔbɛtɔ no na ɔde atɔ na ɔde agu hɔ na wasan kɔ ɛkɔ fie. sese deɛ adwuma no wɔgye ama mo a mo a mo yɛ ɔno branch ɛma hɔ bebree sa. One week ɛna ɔba ɔba abɛgye sika na ɔsan kɔ nti ɛwɔ mu ɛwɔ mu a sese deɛ adwuma no deɛ kora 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 ne boat no nso no sɛ ɔde kɔ yɛde boat no kɔ nsuo no so a ɛndu 3 days na yɛsi biribi asɛ wɔ mu na ɔbɛgye sika biribi asɛ wɔ mu na ɔbɛgye sika. Ah, nti wei ɛbɛkɔ so ni nti ɛ ɛ aduane a yɛyɛ no ni yɛyɛ group one, group two. Nti group one foɔ mu no, ɔmo deɛ ɔmo tam edu ɛna ɔmo pɔm yɛ ɔmo si ɔmo bɛkɔ. Nti sikasɛm, wɔntumi anyɛ sika antua ma wɔn. Ɛne ntɔkwa, oh, ebi mpo baako bi ɔwɔ mu, yɛfrɛ no Mary, sɛ ɔte me ka a, ɛna ɔkɔ Sabah no. Ɔkɔsaman no? Ɛ, ɔkɔsaman no ɛwɔ Jardinfoɔ no hɔ. Ɛna madam ankasa frɛɛ me sɛ ɔpamakyɛw nti ade bi a meyɛ no mengyae na membra. Ɛna mebisa no sɛ adɛn? Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ Mary kɔsaban no sɛ sɛ wɔmfa sika no amma no a ɔbɛma Jardinfoɔ akyi akyi ɔno. Ɛna ɛna Mefrɛɛ Mary sɛ saa na ɛteɛ na ɔse ae. Nti yɛn nyinaa yɛkɔɔ abusua panin hɔ wɔ baabi a yɛyɛ adwuma no. Nti yɛkaeɛ na ɔno ɔka ɔka abusua panin sɛ ɔbɛtua nti ɛma ɔno ɔnsuro. Nti ɛna meka kyerɛɛ Mary sɛ wei deɛ ɛyɛ animguaseɛ sɛ yɛbɛkyi no a ɛyɛ animguaseɛ ma yɛn nyinaa nti ɔnto ne bo ase kakra kakra ɔbɛtua. Nti me ka saa no ɛna Mary nso ɔno nso ne bo fuu ɛwɔ me ho ɛna me nso ɔno deɛ ɔnto no bo ase ɛbɛyɛ yie sɛ yɛnya nkɔɛ nti ɛwɔ hɔ ɔno mpo ɔnyem yɛ ɛwɔ hɔ nti ɔse ɔpɛ ne sika ɛde atɔ ne ba nneɛma ɛde agu hɔ ɛna ɔno nso ɛkyerɛ no yɛwɔ hɔ a Adeɛ kyeeɛ, adeɛ kyeeɛ na yɛyɛ aduane. First no a ɔba abɛkɔ mpo no, yɛyɛ account. Yɛyɛ account no, me me sika no ɛyɛ 38 sefa ɛwɔ no hɔ. Nti ɔno deɛ ɔnya nkɔeɛ nti yɛyɛ adwuma no, yɛyɛ adwuma no nti yɛyɛ adwuma bosomu baako ne naɔtwe mmienu bi. Ɛna Ɔno deɛ mpo mefa nka deɛ a yɛyɛ sɛ ɛka eight ɛɛ 38 no mefa nka ho. Nti yɛbɛyɛ saa no na ɔka kyerɛɛ sɛ sesei deɛ adwuma no abɔ fam nti yɛyɛ account no wieɛ pɛpɛpɛ ɛna ɔgyee sika no ɔse sesei deɛ yɛyɛ a yɛmfa. Nti yɛ nipa mienu na yɛyɛ. Nipa korɔ no nso ɔno nso wabrɛ ɔwɔ hɔ no wabrɛ nti ɔno na ɔka banku sɛ obi sɛ ɔbɛtɔ fufu a ɔno na ɔyi nti sesei deɛ ɔse wabrɛ ɔntumi nkɛ banku no bio nti me na mɛsɔre three o'clock yɛn nyinaa three o'clock na yɛbɛsɔre ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ banku bɛba abɛka banku nkoa no deɛ Sɛ anwummerɛ duru a, na mayɛ de asi hɔ. Sɛ abɛ mpo a, mede bɛsi gya so. Adeɛ kye a, ahomakye. Sɛ me, ɛhɛn. Ɛbɛwie sɛ wo na na woyɛ biribiara. Ɛhɛn, nti adeɛ no nyinaa no, adeɛ no nyinaa no, ɛbɛdaa, ɛbɛdaa me so. Me nso mepɛ me sika, nti mese meyɛ no kakra kakra sɛ ebia yɛbɛnya bi wɔ mu. Nti ɔkɔeɛ no, Ah, nti ɛyɛ mea. Mary mpo ne bo fuiɛ bɛka kyerɛɛ me sɛ ɔba abɛkye no no, me me megyinaa mu sɛ yɛngyaa no. Seesei deɛ ɔkɔ nti sika no ɔbɛnya no wɔ hefa? Ɛna me se ah, ɛna me nso mennim o, me nso me deɛ wɔ mu o. Nti ɛkɔyɛ saa no ɛna Ɔno frɛɛ me. Adɛn, mohwehwɛ no a na monhu no? Yɛ, yɛnnim baabi a ɔwɔ. Monnim, ɛyi, sɛ baabi a na ɔfiri ba adwuma mu a ɔbɛgye sika no, na monnim baabi a ɔfiri ba? Efi, efie hɔ deɛ, baabi a efie hɔ deɛ no, baabi a ɔkɔeɛ no. Ɔtu firi fie hɔ kɔ. Ɛhɛn, ɔtu kɔ, ɛba Ghana. Nti akyire na ɔfrɛɛ me sɛ wɔwɔ Ghana. Adɛn a ɔse wei ba a ɔda no ka, wei ba a ɔda no ka nti ɔntumi ngyina ano. Nti ɔkɔ akɔpɛ sika de aba abɛtua yɛ. Ɛna mese yoo, ɛneɛ Nyame ka wo ho na wonya sika a na wabɛtua yɛ. Nti saa, nti adeɛ no a yɛayɛ no po, first no sɛ yɛse yɛbɛyi, yɛbɛnoa rice a, yɛbɛtumi agye eh, bɔtɔn ketewa no six ɛbɛsa. Yɛgye six a ɛbɛsa. Yɛnkɔ akɔgye sɛ yɛnoa ansa na na yɛtua no ka. Na seesei deɛ yɛbɛkɔ akɔgye rice no, ɔno mpo baako anaa one and half yɛbɛnoa, ɔno mpo yɛbɛbrɛ ansa na ɛbɛsa. Okay. Nti ɔba ɔgya hɔ aba Ghana. Ɔgya hɔ aba Ghana. Nti ɔbaa Ghana no, ɛm ɔ ɔ wo deɛ nti na wowɔ ha? Mepɛ sɛ mehu deɛ nti a. Ɛɛ adeɛ nti a mewɔ ha no sɛ. Ɔbaa Ghana no me frɛ no a Ɔgye me so, mefrɛ no a, ɔne me kasa fine sɛ ɔbɛpɛ sika no ama me. Nti me nso meda m'akyi ba Ghana nti sesei deɛ mefrɛ no no korakorakora Nti ɔmfa da me date call. twɛtwɛ koraa a wo ne no ɛ ɔno yɛfrɛ no Esther no? Dabi, ɔno na yɛfrɛ no Eva no. Eva. Okay, nti date twɛtwɛ koraa a wo ne no di nkɔmmɔ yɛ da bɛn? Oh, me ɛbɛyɛ te sɛ 6 months, efisɛ mefrɛ no ɛwɔ maame bi hɔ, nti maame no ka kyerɛ no sɛ ɛneɛ sɛ ɔ ɔ ne nsa ka sika no a, ɔmfɛ ma no. Nti ɔno ana sese deɛ menti ne ka bio. Okay, Ghana no na ɔwɔ region bɛn? Mepatwɛ, yɛsi ɔwɔ Kuro bɛn so na na ɔwɔ? Yɛsi ɔwɔ, mepatwɛ, meba. Okay, nti ɛ ɛ wohwehwɛ kuro no a na ɔwɔ so no, se wo ne wo kunu bɛrima na ɔyɛ ho adeɛ? Mepatwɛ, deɛ bi. Ne yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Prosper. Prosper, ofiri hene? Patwɛ, ɔfiri Sogakɔpɛ. Oh, okay, ɛna wo nso ɛ? Me mefiri Kɛta. Nti wo ne ne tena bɛn fie sɛn? Oh, me ne tena by 32 years, ebeburu mpo. Wo ne bɛrima ne tena ɛware 32 years? Mpatwɛ, ɛɛ. Wade wohyia no a wɔ fie sɛn, wobɛkae? Na mi wɔ getting to 20 years. Mi nya nya 20 years. Na wonya 20 years na wohyia no. Na ɔyɛ adwuma bɛn saa berɛ no? Saa berɛ no na ɔkɔ school. Na wo nso kɔ school? Deebi, na mi deɛ mi wɔ maame hɔ, mi boa no. Ada, wo de woankɔ school no bi? Mi kɔɛ nanso mantumi nwie. Woantumi anwie? Mpatwɛ, ɛɛ. Nti ɔno ɔwie school bɛn? Mi ɔ ɔ so University anaasɛ? Soga school ɔnyɛ wie yɛ. Nipa koro a ɔhwɛ no so no owu yɛ, nti ɔnyɛ wie na ɔbaa ne sister hɔ wɔ Cote d'Ivoire hɔ. Na ɔhyia wo Ghana anaasɛ Cote d'Ivoire no? Mpatwɛ, Ghana na ɔhyia mi. Okay, nti bɛrima no na de wo kɔɔ Cote d'Ivoire hɔ no? Mpatwɛ, ayi. Ɔno na na ɛkɔyɛ adwuma wɔ hɔ? Mpatwɛ. Ɛna ɔde wo dii n'akyi kɔɛ? Mpatwɛ. Saa berɛ mokɔ no ma wo sɛn? Mmienu. Okay, ɛna mokɔ wo sɛ wo Cote d'Ivoire? Ɛnan. Oh, okay, wo ba pani anya mfe sɛn? Wanya 32 years. 32 years. Oh, I see. Nti mokɔɛ sɛ na wo sɛ abrabɔ no mu ɛden ɛhɔ na bɛrima no kɔpɛ adwuma yɛ ɛhɔ na mokɔ dɔɔyɛ ana na? Ɛhɔ na afuo no- yɛkɔ ɛfuo dwuma, nti yɛkɔgye obi fuo mu a na yɛayɛ yɛ ɔkɔgye bu busa sɛnea yɛte koko ɛhɛn, yɛbɛkyɛ mu, ɔno nso ne kyɛfa ɛhɛn, saa na yɛyɛ. Nti wo ne naa na ɛbɔɔ bra naa? Me ne no a. Ɛwɔ Cote d'Ivoire hɔ? Ae. Nti Cote d'Ivoire na ɔkɔ waree baako kaa ho anaasɛ ɔwaree baako wɔ Ghana na mo nyinaa mokɔɛ? Ɛwɔ Cote d'Ivoire hɔ. Ɔno ɔyɛ ne ho adeɛ? Mpakyɛ, daabi. Okay, nti mo Cote d'Ivoire bɔ mbra mo ɔ na wo ne bɛrima no ne ɔbaa no nyinaa na na ɛte efie baako anaa ɔkɔ ware baako bɛka ho? Daabi, ɔno deɛ ɔte ne baabi, me ne me kunu na. Ɔbɔ wɔ amaneɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔware bi ka ho? Mpakyɛ, daabi. Wohu ya ne sɛ wakɔfa mpena. Okay, ɛyɛ mo tiri nko. Mpakyɛ, ae. Alright, nti saa bɛn no na mo awo six no anaasɛ ɔfa ɔbaa no wie na akyire na mo bɛ? Yɛwo five. Yɛwo five no ɛna ɔkɔfa a sɛ ɔse me nwu bɛrima ɛmma no ɛhɛn, nti ɛna ɔno n'adwene na ɛyɛ no saa, ɛna ɔkɔfa a ɔbaa foforɔ ɛde kaa me Bɛrima ho. no sɛ wawo mmaa nko a? Me yɛka sɛ me ba first one no deɛ, ɛnyɛ ɔno ankasa ne ba, Nti ɔno na bɛrima no ɛyɛ hyia na bɛrima wɔ ba, wowɔ ba dada, wawo baako. Baako. Ɛhɛn, ɔno deɛ ɛnyɛ ne ba. Yɛfa no nanso nto nkyɛn ba, ɔne wo ankasa mma deɛ, saa bɛrɛ na wawo mmaa five. Ɛna bɛrima no sɛ ɔnwo bɛrima, nti ɔkɔfa ɔbaa foforɔ na wawo bɛrima ama no? Pakyɛ, ae. Ei, ɔkɔfa baa foforɔ no wawo bɛrima ama no? Ah, saa na ɔno ɔka kyerɛ me sɛ. Wada, wo na wotwa ma, wo na wotwa ma. Ah, ɛma Nyankopɔn no na sex a wopɛ ɛna anwene wɔn de hyɛ saa ade saa ɛyi saa nsɛm hunu no a ɛyɛ ana mmarima bi die no, in fact ɛyɛ ana ha me papapapapapapa. Ɛna wawo mmaa nko ara, ɛna wɔn wo bɛrima nka ho, ɛna wawo bɛrima nko mpatwɔ mmaa wɔn nwene, wɔn nwene nipa sɛ yɛn ya ne yɛn nwene nipa no ne yɛde to yɛawodie mu deɛ a, ɛneɛ bɛrima wo sɛ ɛneɛ na wanwene mmaa nko ara na adeɛ agu adeɛ no a wonim deɛ ɛba. Wo bɛrima no to wonnim, wɔbaa no to wɔnim deɛ ɛba. Wo koraa na wo ho sue na maa menyem yɛ metu ɛna menyem metu hɔ mekɔda hɔ no bibie ma hɛn mu mekɔfa nsuo na mebɔ mmɔden ahwie gu mu a, mepatwɛ ɔbɛda ne ba ɛna ne ba. Enti na sɛ bɛrima ne ɔbaa tena na sɛ bɛrima no koraa ne ho nkwammoa wɔ fam a, ɔbaa no ntumi nyinsɛn no because wo wo wɔ nsuo no nsuo no emu na konkonti baa no guo. Konkonti baa no ɛnni me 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 ɛ ɛ ɛ nsuo a yɛyɛ sex ɛbɛfiri me ho aba no konkonti baa no nnim. Konkonti baa no wɔ yi sumahwiwa mu. Eh, maame no ɔfiri Dwapɔn, Poly Junction. Konkonti baa no ah ɛwɔ mo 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 sɛ mo mo ɛyɛ ayi no mu ɛsɔhwɛ no mu o emu na wɔ na wode brɛ me deɛ wode ba na megyeɛ na maguro no de ama woɔ na wowie abɛka akyerɛ me sɛ woawo mma nko ara na how will you know sɛ ɔbaa no a wokɔ akɔfa no no wɔno ɔbaa no yɛatwerɛ mmarima agu n'anim anaa ɔbaa no wɔatwerɛ mmaa agu n'anim adeɛ bi wɔn didi maa yɛ a na ɛya ɛyɛ a na ɛya sɛ wɔawo mmaa nko ara nti ne mmekɔ akɔfa wɔ abira mo abrabɔ na ɛde mo firi ha ɛkɔ Cote d'Ivoire mo kɔdɔ Morekɔ akɔyɛ deɛn? Morekɔ akɔyɛ deɛn? Sika kakra no aba no a mobɛte w'ani de ahwɛ nkoraa no ama wɔnom daakye no, wode akɔfa bɛɛma ɔbaa foforɔ sɛ, me yere awo mma nko a mekɔpɛ bɛɛma, na ɔno deɛ ɔpɛ no no. Na wo, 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 ɔno nso, wo, wo, wɔnim sɛ wo nso wohwɛ ɔno mu no, ɛbaa nko ara na ɛgu mu. Nti ɔno nso ɔpɛ bɛɛma sɛ na ɔno nso akɔ akɔpɛ obi no ɔno nso ne no ada na ɔno nso anyinsɛn, ɛno wawo bɛɛma. Ɛyɛ a monyae saa adeɛ no. Monyae, ɛnyɛ. Wɔkɔfaa saa baa no, wɔwoo bɛrima maa no. Ɛɛ, wɔwoo bɛrima maa no. Ɛna ɛna onya adeɛ firim sese wayɛ yie. Wɔwoo bɛrima maa no no wayɛ yie na wato wo wo yere wato wo mma nsia ɛde agu baa ne soɔ ɛna wo ne baa baako na adɔ mu. Wobɛyɛ adwuma saa agye sɛ wakae wo nkyi aba wo nkyi abɛsiesie hɔ ansa. Ezra 94.1 FM. Okay. Eh, maame, gya deɛ wobobɔ yi. Eh, Nti no, yɛn yɛnhwɛ. Maame no, mhm. yɛsi ɔfiri Dwapɔn Poly Junction. Dwapɔn. Mm. Volta region. Ɛhɔ na Eva no efiri. Mpatsɔ ayi. Ɛna mo nso mo firi Sogakope. Mpatsɔ ayi. Me me firi Keta. Wo firi Keta? Ɛɛ, me kunu na firi Sogakope. Mm, okay. Nti mo mo wo fa ɛyi ne mo awo five na bɛrima no gya hɔ kɔ ɔkɔ fa ɔbaa foforɔ no. Yɛ wu four. Mhm. Ɛna ɔgya mi kɔ fa ɔbaa foforɔ. Ɔbaa foforɔ. Nti ɔfa ɔbaa foforɔ no nyinaa akyi na ɔsan ne ne bɛwo baako ka ho. Baako ɛɛ. Ɛno no nso ɛyɛ ɔbaa. Mpatsɔ ɛɛ. Okay. Nti ɛɛ bere bɛn na bɛrima no gyaa wɔ hɔ kɔeɛ no? Ɔne ɔbaa foforɔ no kɔeɛ a ɔgyaa wo hɔ no? Ɔgyaa me hɔ no, yɛkɔ nine years ni. Saa berɛ na kaakyire no wɔ sɛn? Bɛrima no gya mo akɔ na ɔbaa last born no wɔ sɛn? Ɔnya 10 to 11 mu. Ntɔkwa na ɛbaeɛ na ɔgyaa mo hɔ kɔeɛ anaa deɛ na ɛsii? Ntɔkwa deɛ. Nti na ɔse ne yɛ asapɔn ne sɛn? Ɔma maa no ha no, ɔmo sɔre a na ɔma bɛkyene asi hɔ abɔ ne ti. de lipstick atoto n'ano atoto n'ani akyi wɔmpɛ wɔpɛ wɔn a na wɔn bɛbɔ football deɛ nti na ogyaa hɔ wɔn hɔ saa kɔɛ. Ɔno deɛ gye sɛ ɔno ankasa na me deɛ mennim. Na na wonim n'abusuafoɔ ɛwɔ soga kɔfɛ hɔ. Mpakyɛw a ne busuafoɔ ebinom wɔ Cote d'Ivoire hɔ. Oh okay na ɛyi ɛberɛ a ɔgyaa hɔ kɔɛ na afei wonhu n'akyiri kwan bie mu no ɛɛm wa wokɔ abusua no ɔsɛ bi a wɔde hyeɛ no Wagyaa wo ne nkora no. Wɔn ankasa mpo wɔrehwehwɛ biribi a barima no wɔ. Enti bɛyɛ mfie sɛn na wontee ne nka? Ɛɛ, ɔkɔɔ hɔ no, ɛyɛ a ɔfrɛ yɛn. Nti sɛ ɛkɔ tu afe baako ne akyire no deɛ, ɛno deɛ yɛnte ne nka bio. Nanso ɔwɔ hɔ deɛ. Ɛyɛ dɛn na wohunu sɛ ɔwɔ hɔ no wɔ Ɛɛ, ɛyɛ ɛ me ɛ ɛ nan mpo a mebaa no mehu no wɔ ɛ Facebook mpo. Wohu bɛrima no wɔ Facebook? Facebook. Bɛn fie yi ni ɔnhwɛ mo wɔgya nkora nnum agu so anaa wɔto no bi a ɔsɛnde kakra gya sɛ deɛ no m'ani abere. Dabi o first no ɔsɛne sese deɛ kora kora kora. Bɛn fie sɛn ne na wɔnsɛnde sika koraa da. Ɛkɔ mfe mmienu ni. 2 years no ɛna wɔn 2 years ɛna wɔn sɛ. Nti mi nko ara na mi brɛ nhwɛ nkɔla no mu. 2 years ma bɛ wɔgye ne ho mena wɔ Facebook. Okay, nkora num aha nkora num ɛna wo kɔkora no wo ne na wo ɔnwa wo ayi. Ah na dɛ wɔ wo mma nkoa wɔ wo baako a ɛyɛ ɔbaa baako mienu yɛ yɛ ɔbaa no ne ne ntwa so no kɔfa obi nwo bɛɛma yi wo ne no awo mma nkoa num wagya ne hɔ afa ɔbaa baako no tu paa wo ne no kɔ meanwhile nso ɔbaa yi na na wo ne no rebɔ bra wɔ Ghana ɛna abrabɔ no mu yɛ adi a wo tam no dii wakyi etu Cote d'Ivoire na wo koraa na wonim obi wɔ Cote d'Ivoire Paatwɔ deebi. Bɛɛma no ara na ɛde wo kɔɔɛ. Paatwɔ aane. Ɔba pa. Maame. Mhm nti na wo se. Bɛɛma no abusuafoɔ mpo koraa ɛrehwehwɛ wɔn dehyeɛ no. Hmm, wɔn, wɔn rehwehwɛ no. Ah, na sɛ daa berɛ yi a wɔ, wɔ, wɔregye nsire nne wɔ ɛyi Facebook yi deɛ, na kyerɛ sɛ wɔn nim n'akyiri akwan. Nti si dɛn na wɔn rehwehwɛ no? Baabi a ɔno wɔ no, wɔn, wɔn nnim. Na sɛ ɔne wɔn kasa? Ɛndeɛ mentumi nhu. Na apart from sɛ ɔnsɛnde wo ne nkwadaa no sika no, Ɔne wo nkasa wɔ phone so biribiara? Oh ɔne me kasa na ɔse adwuma no nyɛ adwuma no nyɛ nti ɔm hmm da biara me ka sɛ adwuma no nyɛ na mo wo ne wo yere ne nkwadaa no a mo wɔ hɔ no deɛ ɔmo didi. Bɛma no ne wo kasa wɔ phone so nti da twa to ɔne wo kasa ɛyɛ dɛn? Ɛna me ka kyerɛ ho sɛ ɛbu afe baako. Ɛboro afe na ɔne wo kasa yɛ ana? Yɛka sɛ ne nua no wuiɛ no deɛ ɔfrɛɛ me ne nua no wuiɛ no yɛnya three four months no ni ɔno deɛ ɔfrɛɛ me yɛ sɛ yɛka kyerɛ no sɛ me nso meba ayie no bi nti ɛna ɔfrɛ me ɔfrɛ me mpo no me se menkasa ɛfiri sɛ deɛ a mehwehwɛ ne sɛ hwɛ nkwadaa no mu wofrɛ me adeɛ ayɛ deɛ nti ɛna me ne me ba na ɛkɔ ɛna Me ba no ka kyerɛɛ me sɛ, Me, me deɛ ɛma me mfe no nti, asɛm bi a ɔbɛka no, meka sɛ yooyooyo na asa. Na kyerɛ sɛ, wa, ayie no koraa wamma bi na wakɔhyia no Wo, ase. wamba, Na wamba. wo wokɔɔ bi? Mekɔeɛ. Wofaa kaa kɔe? Yɛkɔɔ. Wofaa, nyaa sika faa kaa de kɔɔ ayie no? Ɔ, ɛyɛ, me, me ba, me ba na ɛboa me, yɛkɔeɛ. Me ba a ɛwɔ Côte d'Ivoire no, ɔno ɔse ɔntumi mba, ɛna ɔsɛne sika maa me Ɔno a sɛ. ɛyɛ ne bra koraa no so wamma. Bɛyɛ mfeɛ mmienu nie, bɛrima no wagyaa hɔ kɔ. Yɛ a ayi kaprɛ ba koraa no nkwadaa nnum wɔagyae wɔnom nyinaa guu so ɛnyɛ barima bi na abɔ mmɔden abɛwaa baako afiri mu de ama wo a aka nan a woasan anya sika asan atam lɔre fɛ de akɔ hɔ na abusuafoɔ no barima no kɔkɔ hyɛ baabi two years na ɔmo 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 se ɔmaame so ɔnsan de ne sika so ɔmfa ntɔ aduane ni da. Ɔmaame deɛ wawu ne papa nso awu. Nti ɔni obiara hɔ ɔni nuanom hɔ. Ne nuanom wɔ hɔ. 2 years kapre woboa. Mɛtumi afrɛ ne nua ɔbaa ma wo. Ɛnɛ ne 5 days po mefrɛ no ɛka kyerɛ no sɛ nti sɛ meboa no akɔra no mu yɛ yie a ne sɛ ne brother bɛgyina hɔ na me meka kyerɛ akɔra no sɛ ɛma nkɔra no mu fi mu ama ayɛ bɔne anaa ɔna ɔse ɔno deɛ menyɛ bɔne yɛ na ɔno ankasa mpo de bia ɔmo ka sɛ mabɔ mmɔden ɛfiri sɛ baako mpo wɔ ne nua no hɔ ɔno nso ɔhwɛ no sɛsi a. Ɔba ɔma no mu baako. Ɛɛ deebi ɛɛ ɛ ne yere deɛ ɛtɔ so mmienu no ne ne ba baako ɛwɔ ne nua no hɔ sɛsi a ɔno nso ɔhwɛ no. Saa ba no ɔno na wɔ sɛn? 5. Ei! Wo kunu w'ani aboterɛ saa? Anaa 6. Ɛɛ. Na kyerɛ sɛ ɔno nkoa ne wiase a ɔbaa yɛ sɛ 5 koraa wawo du. Wawo 10. Adwuma bɛn na wayɛ? Wei wasuo sɛ ne ho kyerɛ na wei wo ho nkyerɛ wo. Wɔ bi ama ɔne dua koraa ɔno ana abɔ ne ho dua. Because wo a wo ho kyerɛ woɔ yɛ wɔ ba na wɔn koraa wonyɛ sika nsan ne no wakɔta baa foforɔ asan ne no akɔwo enum a na adwuma bɛn ɛna abɛyɛ a yɛbɛtua wɔ ka a wobɛtumi de ahwɛ saa nkoraa wei nyina nti da bia na ada so wɔ ahokyerɛ mu woka wɔn ka sɛ woyɛ wɔn mo yɛka nokorɛ kyerɛ wɔn mo mfa wawo du ɛna watan bi akɔ akɔma ne brothers mo so wɔn nhwɛ ɔnhwɛ no n'abusuafoɔ so wɔn nhwɛ akora no ma no. Ɛyɛ 6 ɛfiri sɛ mmienu nso wɔ Cote d'Ivoire hɔ ɔbaa no ne nua no hɔ ɛna baako nso wɔ Ghana nti mmiɛnsa ɛwɔ 4 ɛwɔ ɔno no hɔ. Ɛna mmienu nso ɛwɔ nkurɔfoɔ hɔ 6 plus wowɔ deɛ 5 9 11 wokura di wohwɛ na wobɛnya bɛyɛ mfie sɛ ɛsi sɛ. 94.1 FM. Me sɛ menyi kyɛn no ɔno nso ɔse ɔnyi kyɛn me nti me menim agyi bia. Na wo se woanyini kyɛn no? Na ɔno nso sɛ ɔnyi kyɛn me. Ɛdeɛ na wohunu yɛ a wohunu sɛ woanyini kyɛn no? Na ɛdeɛ na wohunu yɛ a wohunu sɛ woanyini kyɛn no? Sɛ yɛwɔ Ghana no menim ne asase nti na meka saa no. No na ahyɛaseɛ te sɛ yɛn o. Sɛ tɛm a yɛfiri nkɔrabɛ mu no, ɛhɛn, menim adeɛ a ɔyɛ ne, ne, ne papa mpo ka kyerɛ me da biara sɛ, menyi kyɛn no. Na ɔno ɔse ɔno nyi kyɛn me nti. Na wonim sɛ wanyini kyɛn no na akɔ wura mu. Sɛ debi sɛ mawura mu nti me meka da biara meka kyerɛ me maame sɛ mɛba abɛwo wei papa nko wei papa nko deɛ ɔno deɛ mentumi nti mewo first no ɛna megyaeɛ kɔ waree wei no ɛna mese wei deɛ mɛtena mu saa ɛnyɛ sɛ ɛbɛka sɛ papa baako maame baako papa baako wɔn nyinaa nti sɛ biribi si a wei papa aba wei papa aba ɛnyɛ nti na meyɛ deɛ metenaa ne ho no. Nti sɛ sɛ adwuma bɛn na ayɛ? Me ankasa mekɔbɔɔ bosea di tɔn ɛɛ gyeene gyeene no hmm yɛdi sika no. Wo ne nkwadaa no adi? Me ne nkwadaa no adi sika no. Nanso ma mabɔ mmɔden atua ɔno. Mesan kɔgyee loan eh, 500 cedis. Ɔno nso. 500 ne sɛ 5 million. 5 million. Ɔsɛ nea ewu bɛdi ansa. Ɔno nso. Na na Ghana ne yɛkɔgye loan. Yee awurahwɛ. Deɛ ewu ti biara me nua fa ne saa o. Wɔkɔgye loan akɔyɛ adwuma o. Yɛnhwɛ o. Na wakɔgye loan 500 Ghana cedis, 200 cedis mmienu, 100 cedis baako. Ne sika kɛseɛ a wɔbɛtumi agye de akɔyɛ adwuma ano no, obi ma wo 2000 sɛ fa kɔyɛ adwuma, w'ani ansɔ, bayifoɔ. Obi akan 2000 de ama wo, wɔse fa kɔtontɔn biribi nketenkete, wosie sua, obi rekɔgye, wei koraa deɛ wɔde ama wo o, wontua biom o. Ɔse fa na wo deɛ fa kɔtontɔn biribi kakra kakra wokɔ na wodidi no atɛm wɔ ne ti wo tiri mu na wama me 2000 na wama me 2000 wo nso meka sɛ wote wei ɛ wo nan nka wo nsa nka sɛ yɛsɔre yɛ yi a yɛsɔre ahemrakye yi a yɛpɛ ntɛm sɛ traffic nkye yɛn na yɛasɔre yɛ wada wada Na obi ahu mmɔbɔ na wama wo 2000 fa kɔyɛ adwuma ɔkɔ a na ɔdidi n'atɛm ahwɛ ne ho ahyi me wɔ ne sika bebrebe a ɔma me 2000 yankoto ayɛ da hello oh. Ezra 94.1. Ezra 94.1 94.1 94.1 Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Please try again. FM. Okay, nti Eva ɛna um, yɛgu so a Eva na yɛgu so ada a um, um, yɛfrɛ no no yɛbɛpu so ahoma no akɔpem sɛ yɛbɛnya no na yɛne no adi nkɔmmɔ. Nti deɛ ne yɛka no obi am ɛ 2000 fa kɔyɛ adwuma 3000 5000 busuani bi koraa ma ne busuani bi 10000 sɛ wɔmfa nkɔ nkɔyɛ adwuma ɛso wɔhwɛ a na wotiti ebi a ɛ woti ɛ hwɛ n'adwuma a wɔyɛ Ebia ɔte TV so, ɛna ɛna sista paa deɛ, ɛna ne tirim dendeenden, ɛna ɔte TV so nyinaa akyire no, wakɔma me 10,000 sɛ mefa nkɔ nkɔyɛ adwuma. Wo nan nka, wo nsa nka. Na nnipa no, sɛ wɔyɛ adwuma wɔ bank, ɛna sista paa deɛ, ɛna woyɛ adwuma wɔ bank, ɛna wama me sika wei sɛ mefa nkɔyɛ adwuma. Bank sika no so wɔyi kaprɛ, ɔbɛdam. Ɔbɛdam. Busuani bi hwɛ wɔn a woma wo nua no sika no akɔdi because wɔfeel sɛ wode ma no ɔbɛdi nanso sɛ asɔre a yɛte ha yi ɔte fie ɔka ne nan to so hwɛ TV telenovelas wɔsere kwakwakwakwakwakwa obi akɔgye 500 cedis ɛwɔ bank ɔsɛ mede kɔyɛ adwuma ɛno no na adwuma bɛn na ade saa 500 no ɛkɔ akɔyɛ. Pakyɛw mede kɔɔ Agbogbloshie kɔtɔɔ gyeene kakra ne bayerɛ nso kakra de baeɛ. How many years ni because bayerɛ kakra gyeene kakra deɛ 500 deɛ wokɔtɔ abɛdi anaa wokɔtɔ abɛtɔn hmm. Na mesuro sɛ megye sika no bebree a ɛbɛdane me ka efisɛ me ba nso wɔ me ka akyire no ɔwɔ afe wei na ɔkɔɔ wei SS. Mm. Nti ɔno deɛ mempɛ sɛ ɔno mpo ɔnka kwan so. Nsu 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 why um, nsu Janet Ezra ebe yie 94.1. ɛbɛfa why Jane nsu eh, abrabɔ no eh, eh, ɛnyɛ easy o ɛnyɛ easy o ɛma binom o hmm. Nti bɛrima no kɔɔ yɛ ansa na wokɔ akɔpɛ adwuma kyɛw bɛ adwuma yi ayɛ anaasɛ time a na bɛrima no wɔ wo nkyɛn nyinaa na woyɛ saa adwuma no. Tam a ɔkɔeɛ no, adwuma no a meyɛ no, ɛ ɛ ɛyɛ den. Gari dwuma, me tam a machine nni hɔ nti wode grader wobɛtwe wɔ wo nsam, wobɛsua ne nsuo no, baabi a yɛkɔto bankye mpo no, ɛhɔ wa nti wobɛsua de abɛkɔto sɛ meyɛ a. Nkwadaa no mu na wɔresua de atu kwan so nti ɛyɛ a sɛ nsuo kakra bi firi mu a na yɛasua de akɔ. Yɛntumi mfa ne nyinaa mpo yɛbɛgyae ebi wɔ hɔ na yɛpɔn asɔre a na yɛabɛfa hɔ abɛfa efisɛ mmɛmira na metumi kɔ akɔ yɛ ɛna nkwadaa no nso wɔboa me efisɛ wɔkɔ sukuu da biara gye sɛ mmɛmira nko ara. Hmm. Na bɛrima no wɔkorɔ no ogyaa mo sika kakra sɛ meretu bata aba. Tɛm a ɔkɔ no deɛ ɔde yareɛ baeɛ nti ɔbɛkɔ no wamfa nhwii ammaeɛ ɔse ɔkɔ ɔkɔ a na wama no yɛ sika. Ofiri he na kɔɛ na ofiri ɔde yadeɛ baeɛ? Ofiri Galamsey hɔ. Ɛyɛ a yafum yareɛ wɔ ne ho nti yɛkaa no no na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ no na yɛyɛɛ no aduro kakra bi nti ne ho tɔɔ no no ɛna wɔn san kɔeɛ. Ba galamsey no ase no deɛ wo sɛ ɔkɔeɛ na ɔde na ɔbrɛ mu kakra Oh kakra. ɔno deɛ ɔbrɛɛ ɔbrɛɛ nti ɔkɔɔ Liberia no deɛ ɛno deɛ korakora ɛwɔ mu ara sɛ mefrɛ no na mefrɛ na me press me me da biara mefrɛ mefrɛ a na wayɛ deɛ na wasɛne bi ama yɛ. Bɛyɛ sɛn? Oh, ɔbɛsɛn te sɛ 10 million de ama yɛn. Nti ɔde ma me wie a mpo, memma mframa mpo mfa ho, na mede akɔ akɔtɔ aduane de abɛgu hɔ. Metumi tɔ mmɔre, gbalima, obi adaroma, ɔde fridge ama me nti sɛ metɔ a na mede ahyɛ fridge mu ne tomatoes, mako no nyinaa. Hmm ti wokɔ startee chɔba adwuma no na na otua ka sɛn? A day 20 cedi ɛwɔ hɔ nom. Mm ɛwɔ sika no 20 cedis. Wode ba Ghana sika mu ɛbɛyɛ bɛ sɛn? Ɛɛ wode bɛ sɛ yɛ sisa no a ɛbɛ ɛbɛkɔ 45 cedi. Mm I see. Nti woyɛ adwuma no mfie sɛn? Adwuma no deɛ meyɛ mesi efie baako nanso me sister bɛwu wɔ mu ɛna me gyee sika bi de kɔ ayie no na me san san ma ɛwɔ Eva hɔ ɛna me de kɔɔ ayie no ɛna me san bɛto aso efi sɛ deɛ mepɛ no me san ka ɛna me san san m'akyi sɛ. Hello. Hello, Eva. Hello. Hello, Eva. Hello. Eva, na what is saying? Nyame adom na ase. Nyame adom me ho yɛ papaapa. Eh, Eva, ayi Janet nua ne mi o, ne sister. Ha? Ayi Janet, edin bɛn Janet. Eh, Edem, Edem maame. Ɛdɛn maame ne sister ne me na ɛɛ ne ho nfa no koraa na baabi a ɔda no emu ayɛ den nti ɔyɛɛ no ɔse wo wo maame bi a ɔyɛɛ n'adwuma maa no ɛɛ ne sika kakra wɔ no hɔ nti nka yɛn frɛ ɔne yɛn hwɛ sɛ ɛɛ wobɛtumi de ama yɛn ne yɛn agya ne yɛde akɔpɛ nnuro ama no. Mpakyɛ me ba na wa ma sɔɔ back. Dabi ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ Eva. Mese me ba na ma fo. Dabi dabi me ankasa nwie ɛnfrɛ me back me ankasa nwie sister me se sika no. Saa frɛ no ɛ. Saa na ɔyɛ ɔsɛ ɔte mi ka pɛ na waka ate no. Ee eti wo sika sɛn na ɛwɔ ne hɔ. Ɛyɛ mɛ mɛtwerɛ de. 160 160 164 cedis for 40 cedis. 164 nti ɛyi ɛyɛ yɛ 100 million. Ghana sika. Pacho ayi. Ghana sika 100 million. Pacho ayi. Ah, ɛna woso yɛ adwuma mfie sɛn? Afe. Hello Eva. Eva. Wofrɛ me a megye wo so. Maka kyerɛ sɛ mepa wo kyɛw me ba Eva na mpakyɛw mefrɛ. aduru anibrɛ nti deɛ wɔka no na anka waka de akyerɛ me. Me se me sister ɛne adɛn maame na wɔse adwuma a wɔyɛ de ma wɔn ne sika bi wɔ hɔ na saa bere wɔn na yie nti yɛpɛ sika de atɔ aduru ama no. Mepakyɛw o sɛ ne sika wɔ hɔ sɛ mepakyɛw. Me ba na memfrɛ wo nka de kaa sɛ aane sika ne deɛ wɔ hɔ na sɛ ne sɛ yɛyi va sɛ nkoa ka awie. Me sister se ne sika 10,000. Adwuma a wɔyɛ maa wo wɔ Cote d'Ivoire woantua ne ka. Hello Eva. Ɛnsɛ woretie me a kae sɛ nnipa no ɔwɔ mma wɔwɔ mma meka kyerɛ wo koraa me sɛ ɔyare wɔwɔ mma wɔwɔ abusua wɔyɛ adwuma ne maa wo nso ampa nka wobɛka kyerɛ me sɛ wɔboa N'adwuma a wɔyɛ maa no no, metuaa ne ka. Wakate no. Ah, dabi sɛ ebia ebia ogye wogye atom sɛ aane ampa ne sika wɔ me hɔ anaa ne sika ni me hɔ. Yɛkae sɛ ne wankɔ bɛka. Ma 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 sɛ ma ɛdɛ maame onim. Yes. Nti no ɔse ne sika bi wɔ hɔ ɔde ne ka ɔyare. Oh dabi ɔboa me ne ne ka kɔ bɛka. Ɔsɛ mɛfrɛ back. Na mɛka mama nkɔ bɛka but ɔn sɛ ɔ ɛsiane sɛ sika no wɔ hɔ no nti no. Ɔntumi nka but at least ma yɛnhu sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɛwɔ hɔ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Wɔ sɛ mɛfrɛ wobɛfrɛ back da bɛn? Wofrɛ yɛ back wofrɛ yɛ back da bɛn? Because deɛ ɔno n'aka no sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɛnyɛ ampa yɛyɛ nim nti mɛfrɛ mo back wobɛfrɛ yɛ back sɛ wofrɛ yɛ back anaa bɛka nokorɛ awom anaasɛ wofrɛ back a woka deɛ. Eti Eva ka nokorɛ kyerɛ sɛ oh ebia sika deɛ mede ne ka na mmom nsɛm bi wɔ ho nti bi a na ne yɛate ase sɛ oh Eva agye atom sɛ ɔde wo ka na mmom ebi a wɔ nkɔmmɔ bi wɔ akyire a ɔpɛ sɛ ɔne yɛ die na ɛno sɛ mɛfrɛ m back deɛ Eva yɛnyɛ no saa. Wode mɛfrɛ m back mɛsɛ wode yi ano ɛna wode ka sɛ ɔde me ka wowie na wowie ah ana na ayɛ mo sisi nkurɔfoɔ wei na afei afei ma na mo mo yɛ mo style style saa no yɛ na mo di nkurɔfoɔ sika mo nyere wo sɛ ɛho asɛm no ba da bi o. Yɛwɔ obi a watu bata afiri ne kurom sɛ. Aba kuro foforɔ so bɛbɔ bra. Sɛ mu gu a kò firi. Obɛfiri ne kurom aba hɔ. So ɔbɛyɛ twɔba adwuma. Ah, na wɔn akora na ɔyɛ ɔgya sɛ na ɛmmra na na nka nka wogya ayɛ wo a wokura ayɛ wɔ adwuma no ɛmmra nka wogya ayɛ ɔn nti mo di obi sika saa na yɛ ama mo hu sɛ ɛbɛyɛ kwa saa o a yɛfrɛ mo na afei mo bɛ baabi de ahyehyɛ saa no. Ɔbɛdi ne ka enu ɛwɔ enu 10,000 ɔwɔ wɔboa. Metua ne ka. Na na ebi ɔtwa ntora to me so. Ɛnea me ehu sɛ o ɛnea sika deɛ wa wa admit na emom biribi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛteɛ. Na ɛno ara sɛ mɛfrɛ m bank na wafrɛ mɛfrɛ ba mɛ wobɛfrɛ bank sɛ sɛn. Yɛ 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 yɛsi ana ana yɛ yɛ yɛkyerɛ boɔ ha. Ha yɛsi ana yɛ yɛ nnoa wɔ ha na yɛyɛ dɛ wɔ ha. Wɔn ti deɛ wɔ ha sɛ wosɛ mɛfrɛ ba wɔfrɛ tam bɛn. Ha Wo fɛ tan me. Mo bu nkɔsɛ nkurɔfoɔ kwasea na afei wɔn ɛho asɛm ba na afei mo pɛ nyansa kwan biara apra to baabi. Wei nso sɛ wode ne ka nso a wɔ so wɔ. Sɛdeɛ ɔtie deɛ sɛdeɛ ɔtie ka wo wo na ade ne ka nka wɔabɛte wo ka kanka ana ayɛ a moyɛ saa broni sɛ sɛ twa ntum wɔ ɔpɛ wɔn pɛ ɔsɛ ɔmfa kɔ no. Twa ntum yɛ fa ntum. Ah ana ayɛ a moyɛ saa adwuma adwuma yɛ yɛ da fam. Ezra 94.1. Ezra 94.1. Sorry, the person you called Ezra cannot answer at the moment. 94.1. Na mede biara na metu Ghana fo fo sɛ nana kwa yɛde yɛ piti nyame asɛm o but woyɛ me sɛ woyɛ dɛn duabɔ mpa wiase wɛn na duabɔ mpa wiase bɛɛ na di duabɔ wɔ sɔfo kora ka kyɛ ne sɛ maame wode gyama ne nka ɔbɛgya ama no akasa yɛwɔ yɛwɔ wɔ fam saa no ah nti sɛ deɛ woyɛ yɛ a wompɛ sɛ wobɛfrɛ ne wɔbɔ dua sɛ ɔbɔ dua de wo mma da ase ɛde abusuafoɔ da ase ɛne wodi ɛno na ano akɔ ɛbɛsɛ kɔ ɔbosom so a afei ɔpɛ baabi afa abosom no ɛde gye na afei ɔbɛtena ha yi eti sɛdeɛ woyɛ nipa bɔnefoɔ saa no deɛ. Ɔde gye wo a na ɔde wo mma ɛne w'asefoɔ da ase a wode mmirika bɛba. Nka nyɛ ne sɛ kɛɛ frɛ ka ɔyɛ mɛfrɛ back mɛfrɛ back no. Ɛna mo nipa bɔnefo sɛm saa. Yɛ hɛ kɔsi sɛ yɛbɛnya wo no maame woboa yɛbɛdi wo kyɛ kɔsi sɛ yɛn nsa bɛkɛ sika no. Mesi every 2 minutes bi ɛbɛfrɛ. Wate wo picture so wɔ ha. Woyɛ dɛn de bia yɛ no wɔ ha. Because wo nti mu obi kwasea. Wo sɛ hundred and sɛn. 100 million. 600. Hundred and hundred and sɛn six. 6 million. 6 million Ghana cedis. Wei yɛ sika ketewa. Yɛ ɔno sisi maa yɛ no no. Wei yɛ sika ketewa. Na wafrɛ di yɛ mɛfrɛ back mɛfrɛ back. Wonya bi wonya wonya kwasia bi sɛ ɛbɛpɛ ne bu no. Nti wobɛfrɛ yɛ yɛ back wobu no wia no wabɛfrɛ yɛ saa. Na mɛka no kora kyerɛ wo. Sɛdeɛ woyɛ yi ara no wode bu pa kɔn wo ne wabusua na yɛbɛhyɛ mo ase. Ɛfiri sɛ wobɛhyia deɛ ɔno deɛ ɔbɛfrɛ ne kurom abosom nyinaa ɛno ɛno a case a yɛtena ase. Wobɛhyia ɔsɛ Kwame ɛyi ɔsɛ Kwame. Ɔsɛ Kwame na dua ɔsɛ Kwame bɔ yi wɔhyia obi te sɛ ɔsɛ Kwame ɔmmɔ nyi obi mfiri mu ɔmmɔ nyi obi mfiri ɔba na hwɛ ɔdan dua no ahu na sɛ ɔsi dane dua no wotumi sɛ onim dane nso ankasa wohyia professional duabɔ kɛra wobɛ wobɛtew kaka nkasa wobɛde obi ka 100 million ne akyire wowɛ abɛka kyɛ sɛ mɛfrɛ wo back mɛfrɛ wo back ana ya moyɛ saa ida No bɛrima adwa ne agya no nkora num ama n'ani atutu aka ne nsɛm nso. Ɔbɔ kama kama osi mu gyina kama kama sɛ na wobɔ wobɔ apo tantantan rɔfrɔf saa ha wobɔ apo sɛ fo abɔdwesɛ koraa ha ɛna wobɔ apo saa no ha ayɛ saa bɛdɛ meka ma asɛm so asɛ fo abɔdwesɛ koraa ɛnyɛ ɛnyɛ bad ɔte aseɛ ɛnti woyɛ maa nso ma apobo mfata wo apobo no korɔ no bɔ mfata wo ha apobo ɛne korɔ no bɔ mfata wo iya meka no koraa kyerɛ baabi ɛwɔ biara ɛ wa ɛ ne picture no da so wo a wonni mi baabi a ka kyerɛ no sɛ sɛ ɔde yɛ nua baa yi kaa ɔmfa no adeɛ ma no ɛno nti ne yɛfrɛ no yɛnni gyina hɔ ma me nse ɛne adeɛ ɔmfa no adeɛ ma no tiawa na asomdwe mmra. Nyɛ saa yɛne no mmienu yɛbɛkyea yam wɔ studio ha sei. Kura no mehu sɛ deɛ mɛka kura bɛbɔ ne pusa sɛ ɔde fa hɔ no. Ne nua sɛ bia ɔyare koraa no tua kɔ. Nti no amrɔ na obi abɔ ɔpɔ agye sika. Ahye no because onim sɛ ɔbɛ yi ɔwɔ ma yɛ a ne kunu fi. Woyɛ ɔbaa. Are. Woyɛ ɔbaa no bi. Ɛha adwene paa. Na na nti wo nso wogye wo sika no a na nka wonni baabi a wobɛkora no a wose nea woyɛ adwuma wɔ ne hɔ no ɔno a na nkora wo sika ma wo. Na ɛkɔdɔɔso saa no ɔno wɔde ma woanyɛ ne yɛ. Dabi wahu sɛ nipa koro a di kan meyɛ adwuma ma no ɔno deɛ ɔtua maa me every week biara, every week biara ɔtua maa me na wei deɛ Ɔmo a ɔmo yɛ adwuma wɔ no hɔ first one no ansa na ɔmo kɔeɛ na ɔmo sasaa me ɔmo kyi baeɛ no ɛna ɔmo ka kyerɛɛ me sɛ ɔmo deɛ ɔmo yɛeɛ no ɔboaboa ano ma ɔmo nti ɔ ɔmo rekɔ no ɛna ɔkan sika de wura mu sɛ nti me nso meyɛ me deɛ no saa ɛna me nso meyɛ deɛ ɛna me nso meyɛ no saa. Nti ɔno wo so woyɛ adwuma ma no afe ɔho ɛna ɛno nkoa ɛdeɛ na na woyɛ na woka banku na wowɔ fufuo na woyɛ dɛn ma no. Meka banku yɛ mɛsɔre 3 o'clock abɛka banku mede rice nso bɛsi so nkwan nso me na meyɛ nti adeɛ nyinaa mpo me ɛhɛn me na meyɛ. Na mo mo yɛ dodoɔ sɛ. Banku adwuma no. Yɛyɛ nipa three ɛna ɛwɔ hɔ nti baako a mesi Mary no ɔno deɛ wanyem nti ɔntumi nyɛ ɛna ɔkɔɛ nti yɛaka nipa mmienu mmienu no baako no ɔno sɛ waka banku saa abrɛ nti wɔnka biom ɛna me nso mebɛgyiiɛ. Ɛna na wosi ne nneɛma nyinaa mpo koraa saa ama no. Me me si ne nneɛma nso ka ho. Ɔno na na ama mo baabi a mote anaasɛ na wa wɔ baabi a woteɛ na waba abɛyɛ adwuma no De ɛɛ ɔno na ɛrɛti ɛdan maa yɛ. Ɛma mo nyinaa na mo Ɛɛ nti yɛn nyinaa yɛn nyinaa yɛda faako. Nti mo mo gyae wo wo gyae n'adwuma no yɛ no ɛnya ɛnya ɛnyɛ mfe sɛn ni? Oh, 2 years ni. Ɛna wapɛ mu no a 2 years na ɔnfa wo sika maa wo. Sɛ mefrɛ no a ɔse ɔde bɛma me nti mentu me bo ase wahu nti seesei a mefrɛ no no a ɔmfa no ɔno na ɛyɛ me ahoti na mede baeɛ no. Seesei Ɔto ɔbɛte TV. Na ɔbɛte afiri ma tifi no ba ade TV yɛ 100 million. TV TV yɛ 100 million. Mebisa no. Ɔma wo TV. Mebisa no ɛna ɔse. Sɛ ɔwɔ Ghana nti TV no wɔ ne nua no bi hɔ nti ɛna me bisa ɔnwusu ɛna me bisa no sɛ ɛnea mɛtumi afa no ɔnso TV a reject no wode akyɛ obi anaa afei wode ne ka. Na sɛ ɔyɛ nipa papa nti na w'adwuma no na ɔyɛ ne yie nti ɛna maa no ka kyerɛ wo ɔkaeɛ koraa wotumi ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔfa no woanka ankyerɛ no sɛ ɔnkɔfa na wobɛto ama no ate afiri sika no mu Wɔsi apart from sɛ wɔyɛ wo baa no, wɔsi wo nneɛma, wankasa nneɛma no, wɔyɛ wei akyi wei akyi, ɛno nso ka extra duty. Ɛka adwuma ho. Ɛna ɛna wei ɛɛ ɛyɛ a ɛɛ yɛtu susu wɔ Ghana nti me meka kyerɛ no ɛna ɔno nso ɔno nso ɔbɛyɛ bi nti yɛ startee yɛ. Ɛɛtu nti one week biara hundred cedi one week biara hundred cedi nti ɔse me menyɛ deɛ mentua nti sɛ ɛduru so a na me so na ma send ama me ba no na ɔno so ɔde etu susu no nti ɛkɔyɛ saa no ɔkɔɔɛ no a adwuma no ɛnyɛ yie no ɛna me so me gyaeɛ mentu bio ɛfiri sɛ adwuma no ɔde maeɛ no light bill water Nti bill wabɛgye wo susu sika? Me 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 bɛgyeeɛ me me. Ghana ɛdeɛ. Light bill water bill ɛdan biribiara ɛmu. Wo sika no. Ɛ me me kɔɔ Ghana no sɛ ahokyerɛ ba ɛhɛn ɛ me baa Ghana no ɛna ahokyerɛ ba ɛna me so me gyeeɛ me gyeeɛ mpo me ka kyerɛ no sɛ susu sika no me tuiɛ baako baako 19 nti sika no mɛgyi. Nti ta wotu mako mako 19. Ɛɛ 19. 1900. Ɛɛ. Nti 19 yɛ ɔne ne dea. Ɔno no deɛ. Debi ɔno no deɛ. Ɔmaame no ne sika. Ae. Nti wotu mako mako 19 hundred hundred series nkoa 19. 19 ɛɛ. Okay nti 1900. Pacho. Nti yɛbɛte afiri sika no mu. Pacho. Mm. Yɛbɛte afiri. Yɛte ma mese yɛtete tete sɛ deɛ koraa tete a still a wode ne ka. Ɛka 5000 koraa wode ne ka. Still a wode ne ka. Ɔyɛ adwuma ma. Ɛdeɛ ba asɛm koraa na yɛn mo adwumayɛfoɔ koraa mofa nkurɔfoɔ adwuma mo pɛ sɛ mo bu sɛ agya wɔn anya aka sɛ sikani nyɛ sika wi ankwaseafoɔ na ɛpɛ deɛ aka. Ba saa nkwasea saa nkwasea keka no ɔho sɛ adwumayɛfoɔ nyinaa nso ani tia na mohu deɛ ɔbɛyɛ adwuma ama mo. Na mohu deɛ ɔbɛyɛ adwuma ama ayɛ sɛ ayɛ ayɛ sɛ wɔn ayɛ no foro trɔtrɔ a ɛna Kwasi asɛm kɔ keka sɛ wombɛ trɔtrɔ atɔ kaa obi a ɛtɔ private car ɛtɔ da mom yɛhu sɛ yɛnyina obi ada obi yɛnyina obi ada wɔfa obi adwuma ɔno na ɛyɛ adwuma no ma ma ɔso ɔnyɛ sika adidie wase na ɛduru akatua asɛm na mayɛ ma ɔba saa na mayɛ ma ɔba saa sɛdeɛ woyɛ bɛga Wei neɛ wɔyɛ te sɛ deɛ wɔyɛ bɛga wayɛ adwuma na ɛde ama wɔ ne fifire ɔse tua ne ka ne ho kyere no nkodaa num bɛn bɛyɛ adwane agya agya no akɔtena ɛhefa Liberia. Nkwadaa num wakɔfa baa foforɔ sɛ ae wɔntumi nwo bɛrima ma wo Enti no wokɔ akɔfa ɔbaa foforɔ nna akɔ akɔwo. Ɛnyɛ nana mekɛ hwan na ɛwɔ. Na sɛ fa ayi koraa na wo nsɛ sɛ. Enti sɛ sɛ wo ne ɔma no na ɛwɔ Ghana. Wo ne ɔma no na ɛwɔ Ghana. Na akora de ɔgya wɔn wɔ hɔ o. Ɛna ɔno kɔ kɔ sɛ ɔkɔyɛ adwuma ɔno a wasɛn ne nkwadaa no sɛ ɛbɛyɛ ɔmo bɛnya bi adi. Ɔkɔwo fɔ wɔ hɔ. Na wɔkɔwoo tu wɔ hɔ ɛna ɔde ɔno ɔde ne gya mpanimfoɔ no wɔ Ghana nti sɛ ɔyɛ adwuma no a na wasɛn de ayɛ dɛ ama nkwadaa no ɛnyɛ kakra ayɛ dɛ ɛde adidi nti na ɛmaa baako no kɔnyem yɛ no sɛ sɛ maame bi anka wɔn wɔ hɔ nkwadaa no ara na ɛbɔ wɔn bra bɛrima nso agya ne hɔ ɛde ne yɛ dɛ ɛde ne ɛkɔ ɛna ɔno ayɛ dɛ ɛbɔ ne bra. Na wei no wanyɛ fast wɔ hɔ ɛno yɛnyɛ no saa o ɛno nyɛ ɛ ɛ wura no na pake ɛ ɛde sika no gu hɔ na wokɔ a wɔde agya wo kwan wɔn pɛ susu wura na ɛno no ɛba a na adwuma wura no atua ma na ɛno no ɛdɔɔso wɔ wɔn no hɔ a adwene tumi sesa nipa nyɛ. O nana bata no kora de nipa no bi hɔ wɔn yɛ no saa o adwuma wurafo no bi wɔ hɔ a wɔn ano kɔ agreement na wɔboa ano ama wɔn ti bi a ayɛ te sɛ enuanom sɛmfo a wɔn fi sim ɛba ha bɛyɛ adwuma yi. Obi wɔ hɔ a ɔno ara ɛno na wɔtwe na wɔde ma wɔn o. Na ɔde ɔde a ɔwɔ sɛ kɔsi ma na ɔde osika ama wa. Ɛno saa na wɔn yɛ no. Obi wɔ hɔ nso so a bɔnne nti adɔɔso saa na ɛde yasɛ ɔkan sika hundred million ne akyire de ama wɔn. Sɛ sɛ mi maame ka banku ɔyɛ banku tɔn nti deɛ ɔne ne yɛ no ɛkwan a ɔfa so wɔ nie ɔse. Wohu sɛ ɛbom saa no a, wontumi, sɛ mede reto wo hɔ, mede reto wo ho, sika ho ahomte. Ahomete. Wɔbɛkɔ akɔyi, enti deɛ ɔyɛ ne sɛ, wayɛ susu card. Ɛyɛ a na wɔde atwa me. Ama wɔn nyinaa. Enti sɛ nkwadaa ɛnan na ɔne wɔn yɛ adwuma no a, susu kaade no wayɛ ato hɔ nti susu wura no bɛba nnɛ. Enti sɛ nnɛ wɔtua wo ka forty cedis a, na ɔde ahyɛ mu ama wo sɛ ɛbɛyɛ a wo worekɔ a, wohu sɛ wonte kurom hɔ, wobɛyɛ adwuma. Enti sɛ worekɔ a, na woakɔ ɛhɔ no, ɔde ne susu kaade no ayɛ dɛn ama wo, na wo woakɔyi wo sika no ayɛ dɛn afiri wɔn hɔ, na wo wode akɔbɔ wo bra. Na sɛ mede reto hɔ ama woɔ, Mede reto hɔ ama wo, mede reto hɔ ama wo no, anhwɛ koraa ɛbɛfo w'ani so. Wobɛkyɛke wɔ sɛ ɛnuu saa na ɛrekɔfa nnuaboro ne hwanhwan aba. Nti seesei nneɛma ayɛ dɛn asesa. Wo koraa wɔgyae adwuma no ma wo nti na woyɛ own boss. Nka ɛsɛ sɛ wotua wo ho ka. Abusua yɛakɔhyɛ video no aba na ma memma wo secret bi, ma memma ɛmu mmienu pɛ. Wonim nea nti a ɛnnɛ yɛapɛn so yi nkurɔfoɔ wuwu rough rough no? Kakra a yɛse wei awu, aha obi anya accident, wei ayɛ sei, wei adi dɛm, wei ayɛ sei. Wonim nea nti a? Wonim secret no a ɛwɔ hɔ no? Ma memma wo ɛmu mmienu pɛ na fa to tirim. Na yɛ careful wɔ saa ade no ho paa. Nea ɛdi kan no yɛ yɛadidie mu. Yɛadidie mu nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. Biribi a yɛbɛnya biara ne yɛde kɔ yɛn anum. Sɛ ɛyɛ te sɛn, sɛ ɛte sɛn. Kyerɛ sɛ, abɔnten aduane a yɛtɔ di no, wonim nea ɛ ɛ ɛ wonim process a ɛfa mu ansa na aba abɛdu hɔnom anaa? Yɛnnim. Two, ɛyɛ kwaseabuo, sɛ yɛbu yɛn yɔnko kwasea, yɛresisi yɛn yɔnkonom ama wɔde yaw aka nsɛm a ɛwɔ sɛ wɔka. Ɛnnɛ a, wei agye me sika, ne yɛredaadaa nkurɔfoɔ, mede wo bɛkɔ ha sei, mɛyɛ wo sei, fa wei bɛgye wei, kyerɛ sɛ nsɛm bebree. Yɛresisi yɛn yɔnkonom. Ɛnnɛ yi kyerɛ sɛ obi reyɛ obi biribi a, ɔnnwen ho. Awarefoɔ, na wei kyiiti wɔ ne yere so, na wei kyiiti wɔ ne kunu so, na wei twitwa ɛretwe sekan retwitwa ne yɔnko, na kyerɛ sɛ bɔne nko ara, asisie. Nsɛmhunu na yɛdi. Na wonnim sɛ, sɛ woyɛ obi bɔne, woyɛ obi adeɛ na ɛyɛ no ya, anaasɛ woma obi ɛ woyɛ obi adeɛ na ɛ ɛnam so ma nipa no hwere ne nkwa a, wonnim sɛ wobɛnya so akatua. Ewiase yi mu a yɛwɔ yi, ɔho, sɛ woammɔ wo bra yie na wode saa nneɛma wei di w'anim a, bere biara no w'abrabɔ nkɔ yie. Biribi a wode wo nsa bɛsɔ mu biara no nkɔ yie, ɛbɛyɛ basaa. Da biara wo no woayɛ w'adwene sɛ, kyerɛ sɛ wode adwene bi na ɛretu anammɔn, wode reyɛ wo nneɛma. Anytime biara na wo wo wosisi nkurɔfoɔ, ɛrebu nkurɔfoɔ kwasea. Na yɛn mmarima no na ɛyɛ a na at times no, Titiriw, ɛyɛ a misu ma wɔn. Awareɛ mu, ɛkwan a wɔfa so treati wɔn yerenom ne wɔn mma no, ɛyɛ a na misu ma wɔn papapapapa. Obi bebisa sɛ adɛn? Sɛ woyɛ ɔbaa ho adeɛ, wonim sɛ abɔdeɛ mu nyinaa no, mmaa na yɛka akyire. Yɛsom bo paa yie. Nti sɛ wo treati ɔbaa bɔne kwan so a, wonya ho ɛho nsunsuansoɔ. Nti sɛ wote sika kɔ kɔyɛ ɔbaa ho adeɛ sɛ wo yere ɛne ne anyinsɛn fa ɛwo ba na sɛ woyi w'ani ma no, wonhyɛ ɔbaa no ne mmɔfra no na bere biara ɔbɛ yi struggle kyɛ sɛ ɔde ne ti fa ha, ɔfa ha, ɔfa ha na ɔde ne ti wura ha, baabi a ɛnwɔ sɛ ɔkɔ koraa na ɔrekɔ. Na ɛno ara sɛ ɔredi yaw wɔ abrabɔ mu saa a, baabi a ɔbɛbue n'ano aka biara no, ɛbɛnya wo. Ɔde yaw ka biribi a, wo deɛ kɔ na kɔkɔhyɛ nsuo ase anaasɛ kɔ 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 na kɔkonkɔn ewiem, kɔtena dua so, woyɛ dɛn ɛbɛnya wo. Nti mom yɛnhwɛ no yie paa, ɛna woma ɛkɔm de wo ba a, Hey, the biggest mistake. Wayɛ the biggest, biggest, biggest mistake ɛwɔ wiase yi mu a ɔbaeɛ. Mma ɛkɔm ɛde wo ba. Wakyem wa wo bɛrima mu ba. Hey, bɛnu ho. Ɛnɛ na wode eku ho kora nkɛyɛ. Sɛ waa wo ba na woma ɛkɔm ade no. Wonim sɛ mmɔfra yɛ akyɛdeɛ soronko a Nyankopɔn de ama yɛn. Enti sɛ woansɔ mu yie na woammɔ ho ban na woamma ade no a akyɛdeɛ no a Nyankopɔn de ama wo no anyɛ special to you na woantreat no yie wɔ kwan papa so a, nea ɛbɛfa w'ani so no, ɛnneɛ daakye bi no wobɛnom aduro awu. Wobɛka w'ano awu. Ɛyɛ a momma yɛntu anammɔn bi a yɛn ara yɛn ho nkyere yɛn. Wowɔ yere ne mma. Wode mpena reyɛ dɛn? Hɛ? Wode mpena yɛ dɛn? Ɛyɛ a na medwen ho a mente aseɛ o. Ɛyɛ serious o. Wode mpena yɛ dɛn? Ɔbaa yi, ebiara ne nea wakɔfa yi esi wo fie hɔ yi. Kane na wohyiaa no no, na ɔno nso ne ho yɛ fɛ bi o. Ɛyɛ wo adaworoma na ɛnnɛ wayɛ sei. Sɛ nkɔnam ne baabi a, nka ɔkɔ ɔne hwan na ɛkɔwɔ? Nka ɛba bɛn na ekura no? Na ɔyɛ single na na ɔnam. Wo ara brɛbrɛ ko bia na akɔkɔfaa no sɛ wobɛware no, wopɛ sɛ wo ne no bɔ bra. Na afei ɛda asɛm biem. Ɛna moma mmaa no di awerɛhoɔ. Mo na ɛnya ɛba nyaa bɛ mu pɛ na afei agye kyerɛ sɛ agye nsam. Adɛn? Yɛ mmarima yi, mom yɛnhwɛ yie. Menka mma mmarima no nso nko ara na ɛnkɔyɛ sɛ mmarima no na ɛnyɛ. Mmaa no bi nso, ɛyɛ a mo nso monhwɛ mo monhwɛ mo anammɔntuo yie sɛ ɛba no awareɛ mu a. Ɔbaa bi wɔ hɔ a, ne kunu ka baako, ɔbɛka mmienu, ɔka mmiɛnsa, ɔbɛka nnan. Efie siesie ɛnkɔ yie, ne ho kyerɛ sɛ ne dressing koraa no ɛnkɔ yie. Bɛrima no kɔka a, buei. Bɛrima no de fa soro na ɔde afa aseɛ. Challenge nko ara. Even though koraa ɔbaa bi wɔ hɔ koraa a ɔnyɛ aduane mma ne kunu ndi. Ne nneɛma a ɔnsi. Ɔne no kasa rough rough. Saa mmaa yi ka ho bi na mmarima no nso bi retreat mmaa no a wɔyɛ innocent no, wɔtreat wɔn saa. Ɔne wo tena na woda saa suban wei adi kyerɛ no na ogyaa wo kɔkɔfa obi foforɔ a, ɛhyɛ ne tirim sɛ mmaa nyinaa yɛ pɛ. Nti sɛnea wode adi no no, ɛyɛ den ara nea wokɔfa no no nso saa ara na ɔde bɛyɛ no. Nti mmaa no, momma yɛn nso yɛnhwɛ no yie papapapapa. Yɛnhwɛ yɛn abrabɔ yie. Anammɔntuo bi wɔ hɔnom a ne yɛretu a, ne yɛtu yɛ fo a, yɛn kununom retene yɛn a, momma yɛntie. Na ɔkyena bi no ankɔ ankɔfa ɔhaw amfa ambrɛ yɛn. Sɛnea bɛrima no nso ɛɛ mmarima no cheat no, saa na mmaa no nso bi ano nna. Mmaa no bi mmu adeɛ, wɔmmu wɔn kununom wɔ fie, keka wɔn adwene rough rough. Abusua, momma yɛntutu yɛn ho fo ansa na ayɛ too late. Na mehu yɛ anka deɛ abere biara na ɛyɛ a na obiara rehwehwɛ sɛ mpare no sɛ ɔbɛka sɛ mehu yɛ anka nso na aka akyi. Momma yɛmfa wei ntu yɛn ho fo na ɛbɛboa yɛn. Me de abere bi a ɛyɛ a na meka ama youth no titiriw. Yɛn na afei na yɛasi so a yɛreba yɛnnim hwee, yɛmpɛ adesua. Yɛmfa ntu yɛn ho fo na yɛmfa mmɔ bra na ɛbɛboa yɛn. Abusua, mede bɛsi ha sei. Da sɛ nnɛ nso yɛbɛsan atoa yɛn nkɔmmɔ yi so. Na mma wo werɛ mfi sɛ ha yɛ Emergency Ghana TV. Mo somfo Nana Akosua, me na megye adwa kɛseɛ yi na mede story yi brɛ brɛɛ wo, mede baa w'akwan mu. Mma wo werɛ mfi sɛ wobɛ like na wahyɛ na wa subscribe de ama wo nua na wo drop wo comment no wɔ comment section hɔnom. Abusua, da sɛ nnɛ nso yɛbɛsan so ahyia biom. Abusua makra mo. Bye bye. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So, why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.